Mr. Dian, can put upon a dream so dear Juma we Bahan Pacon, Gitum, Yacopo, any fan. Obuoba no to can Mamma and Papa. When I go on count, the count woman, the Yatro. Obuoba, manage Emma who from Marseille and they met me because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamishra will be great. Radio Papa, Abozege. Thank you. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Radio Papa, Abozege. Thank you. adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM.
adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkai 93.3 FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkai 93.3 FM. Emma many mungwasi wongeni Makatro minus me adiani na free wo Ayampa Ekwaya obe faswa jimi Emma many mungwasi wongeni Iwo ekwaya obe faswa jimi Emma many mungwasi wongeni Shaba, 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 shaba. Oshe kwaya wobe faswa yimi Emma many mungwasi wongeni Inti wohe kwaya wobe faswa yimi Emma many mungwasi wongeni. It's exactly 40 minutes after 6 live on Ahinkana 93.3. Me pacho me yidi sa no pe nyame adom onso so wasore. Emma many mungwasi wongeni Ena Benada April 12, 2022 Yemfa sidan sanfa me rade wode waye na dom ne bambo ne nhwe sopa ode ahwe minu mienu so wa ma de pa chien eye na dom Yes, I esra se nyankopon so onkoso anka yen ho na dom nkoso no so mfa ma yen
Omo paying owuo, omo paying oseye, omo paying nimguase, da bia mpa ba ye boni se Awurade nkan yen ho na onje yen emfiri wo mo nsem na won hye yen animunyam na emfa animunyam emre wonu Awurade omma ya dansidie na yen susu yentumi nin hye ne din animunyam anopa ye san sra Awurade se yede ko yede ba yedidie yenom yeda ye soriye ye nantie ya ye nyina no ye jade ahye ne nsa na ya sre ne se Awurade ma yen anim engu ase ewo wom a eka wonko na nka de bia ye sre ne yedi wom eka wonko na nka de bia ye kosra hye Awurade ma yen anim ngu ase ewo wom anim da biara da omo ade bi omo mpa ba omo bo ne sanim guase yen kan yen na nka wom wani nje Awurade ma nim guase yen kan omumum na sani Awurade asem kan ye so obeto ye pono ewo yen atamfo anim na wama ye kuruwa ayema abuso na okenkan sa the book of Psalms ne fa bia e ka sa asem no a edo bekwa kopie ba bia afei eho no ede pa ose na yie ni adoye na ebedi machi menkwa nda nyinara mese yie ni adoye na Awurade be mena di wachi onkwa na nyina anopei ema wabamumu anopei ema wo were nhomoro so anopei enwenwen enkofa yade ema wo ho sang se mewo asempa bi ka kire wo asempa me dia ba me ka kire wo ni nyina ne se Awurade sa me nka kire wo se omma wani mu ngu ase obekoso aka wo ho na wo mo a eka wonko na nka de bia nim gu ase esu ni awerho jadwutwa ana nka ekoso wa famu no Awurade ebeyiwu edi wa firi omu nyina ensem na wadi nkodimdi abotire dia bow na wa hye wani munyam enen so Awurade aye ne pe wodi ataye ya sana babiom wodum sana watwe we mu an ye babedi Easter no so ya we erunti na watwe we mu no eyade a Yesu moja wo hwiegu ye wo Calvary asenua ne so no eda so kasa de manyame ma erunti na watwe we mu nyame ka kire wo ne se Yesu moja no da so a eye adwuma erunti se wo bebie wano na wo be kasa emoja no ebe kasa ma wo se wo bebie wano na wama Yesu adwuma obeye ede ama wo so wo bebie wano aka bibia abofo no de bekoma Awurade na moja ne doba ne hwiegu ye ewo Calvary asenua ne so na Awurade amiate ase se sa moja no ede fa ahodie die kwa ho san ede abre ne ma no sa moja na bekoso akasa ede ama me ne umie no anopai nka wano ntum anopai enka wano entum believe in the blood of Jesus. It is a precious blood. Enunti me pese ugidi ewo mu se me bom moja ni ding se Yesu moja enye we mfa mamia eyade a Yesu moja be ye de ama o anopai believe in the blood and speak. The blood will listen and it will work for your good. Mese na watwe mu ade bia awu ade bia awu o wabrabo mu na watwe mu se Yesu wuye na ne nansa so Bible ma yete ase se wo sorry ye esan ko ne janchen na wabra wo sorry ye ne Bible se asem Awurade Nyankopon kan ye ne se afei wode wo soro ni asase emutumi nyina e de asewo nan ase na onipa bia obenya gidie bebo wudin no se wonam wo hawmu so wonam amane mu so wonam esumu wawurade wo kire se obeye ne han and the blood is there. The blood is still fresh. When you speak, that blood will listen and it will bring you testimonies. Activate the blood. You must benefit from the blood.
na nije sam no say woda so tiase na wo mu ye de a ene na still a no emoja no woda so a wo mu chefa ene ntimi pese wo kasa me de minim o hawo ne amane a wo na mu but wo na wonim but I don't pay me lead you. I am just leading the charge. I am just leading the course. I am just telling you. I am just asking you. Say kambiribi. Biwano ne kambiribi. Biwano ne kambiribi. Memi metimi akambiribi but ebia na no nye ade potin ya wunya ya nka abeka. I just want you to say something to God because the blood of Jesus is still active, listening to you. The blood. And until Pentecost for to him say, "Mi nim se mojano, edi mame Ejumni come na emojane wo ho na kasa dia ene na me pese wo bio ano na so ka bibi de kire no so ate ase awurade adom no so mfa ma wo na watwi awurade order wo steps se ne ndra me no kan ye no se awurade ntutu yan anamon sisi de kono ne ye na ene dan so ya wasem bia ye baba be ka kire wo na ile mu se awurade obekasa mami obekasa mawo mi Jesus bekasa anopai mi wogidie se obekasa mami na obekasa mawo yen Jesus bekasa Awurade bekasa omo wogidie wonyame mu no omo kasa de de eya na nsankyerani si eya na nwanwade si Awurade bekasa minyame bekasa hwe eduru baabi na obi tu nani a oni ani daso sanse ofel se asase a waduru so ne asase a se anije kura eba ebeduru wo mo nchen na dane awerho ye fresh asase no the land of Babylon and I will talk about Babylon to you. I will talk about it. The angel of God ni omo de ba no pay omo si ni ho nkomo the land of Babylon, that strange land. Meaning the kind of strange land I was so, but I don't pay. What I know is that my God will speak. My God will speak. Meaning nyame awojinidi, but me jinyankopon ba sacro. I'm talking about the Holy Trinity, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. This is the Lord I believe and I trust in. Enti say Awurade no obekasa. Awurade bekasa. Hwe anopai usia wunua kan asem ba ko pekire no. Eno wane say Awurade obekasa. Ebetimi amane nyenche anopai. Obi a wobehia ne bia woni ne di nkomo wi a oka na asem ni nyina kire wi a na afi waka kire ne say Awurade obekasa. Awurade bekasa. Emi say Awurade obekasa. Hwe ti ase se eyire so kire so se dan abrabo ya ye ebo no eduru ba bia ni da so ebesa eto da bia yen ya na ye betena microphone achi a ye di wanim na ye hye wunkran kan nsem no eduru ba bia yen so ya na ni da so ni tumi sa. Of course osofo no a wokura Bible mu a wo preach di kire wo no eto da bia na ni da so ni tumi sa. President na munya agidie woni mu to abama no sene ya na ye nyina Yesu sudwetire omanimu ayeden no eto da bia ya na wo mo nsoso wo mo abamu bu eya na wo mo wira ho eya wo mo dwen se aden eyen me nkra bia me sebere de benti na memi di dom anim na afei omanimu ayeden omo nsoso dwene sa omo dwene pa omo dwene but gidi ya woni se Awurade obeye hu good. Didi ayenye woni se me se Awurade obeye wu good. Obeka sent obeye wu good. Ubeti maya mi good oh. Ubeti maya mi fine oh dada. Ubeti mesi esieme. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM. Eradi nyame mi se ubeti na ye mi good. Ubeti
ubeti na ya me dada ubeti na siesie me injini se ubeti na ya me kama nunti na mabeya misrewa siesie me why eradi nyamie injini se ubeti na ya me gudo dada Matthias mbisa umadi ani beti me nyabiwa eradi Matthias mbisa umayarifu wabasua Oma tutifo tiasa Oma bubu afu nantiyo Oma patafu fiyo Oma tutifo tiasa mu She mami mfa wie mo brensem no fama o na fe ye monwura asem ni mu yes enei eye Tuesday 12th day of April 2022 or say ewie mo brene say nete ensuo no ahomache no miaye wapue mantemu egugu kakra na o kire say ye kwen animu a obewunu se ensuo ni bemunemu na ensuo ni bemunemu na bebo chenku saa ebeye saa no pay ebeye saa anwum awia na anwumrebrem nso aye saa nti e bone tofa de ma wo kire se ne nso ensuo no ebegugu kakra ensuo ne beto ewo miaye bi ebegugu ewo miaye bi ene nti ya no ahye ne nso e de ama me wei efiri asoya wo mo no hwe wiem wo bre nsem so e na wo de aba no pay ya bo akire ama wo Ubeti Miami gudo Ubeti Miami fire daddy Ubeti Messi me Ubeti Miami kama na anopei asem onyame bofo de baye e wo potoka samu o say oh God deliver us from a land of the strange and I said deliver us from the strange land from the strange land ye ka say strange land e asase a unnim so e asase a unnim wo momra e asase a unnim wo nhyehyeye eni ntu koduru ho no mo wutimi tomra eni ntu koduru ho no mo wutimi etwa gyajo e kom timi dewo anopa yi enipa ni bia bobra akwa koduru asase bi so a ba bi omo aduro no eye asase a omunnim so eye strange land but anopa yi eni je sam ne say Ewurade sani nyina mu no be good Ewurade sani nyina mu no be hye ani munyam Ubeti mi ayeme and into people so far Bible na ubie e call the book of Psalms 137 Psalm 137 enyum oha aduasa enson ninyimu ennan ehonomo ene ene yewo na mede wo ewura abakosem nim kakra nsan ya beduru honomo a na wei eye Israel fo a ewurade ase wo mo bo se wodo mo bekobɔ hyasase no so na wo mo nantie mu wo mo abrabo akwantuo mu no hwɛ omutimi duru baabi na ewurade atoma na omusi ye ani age ye wa ewurade omutumi duru baabi na nidaso asa omutumi duru baabi a ɛhɔ ne ya akwawe so he abrabo ya wo boi waduru baabi nidaso asa waduru baabi ka wo nko a anka beko akofa ewuduro nanka wanom waduru baabi wa awade anim waduru baabi wo sukuu nim a sika no asa school fees no ntimi ntua biem eni ti sese ne wasa wo ye ne sa wo se wo defect sese ama ato adwendwen but I no pay the good news in say Ewurade so betimi aye wo good eduru baabi a utimi duru baabi ye niame kan nyina wutie pa but emfam because adwendwen ne dɔɔso but me pese odi adwendwen no aye bebre no waso ne fa kakra bi kitikiti bi ketewa bi odi ketewa bi fa ketewa bi ma me neti asɛm eduru baabi ana Israel for omunya ya na nka omasa akọ back to assassin wan wo wo so a na ye di wo mani
abrabona wo bona aduru ba bia fei de me say se unyan ya ye jai wa nka be ko pa wuduro bi na nka wafa na wanom akum ho because utu ani hwe benkum ani daso ani ho utu ani hwe nifa ani daso ani ho utu ani ehwe wanim ni wachi a ebi nkwa bi ma hwe abusua ni bi wo ho no mo a eduru ba bi emu aye den a ufa mobile phone a utimi auntie please I need money to do this and auntie will send it. Obi timi fa mobile phone uncle I need money to do A B C D Z ya de bema no obi timi fa mobile phone no afrema mi hia sika na ma me de ama no da mi hia sika na da de ama no otimi kura frɛ ni nua no mu bi brother sister. But ye will be so hono mo a nanim nachi benkum ni nifa esoro ne fom sikani o wabusuani mu no aye ono ana ogina ho no enti duru ba bia anka o hia se obi beba be boa no oni sa boafo no eno no waduru asase a eye asase a onim so oyo hohwo wa asase ne so. And it's now no Bible say wabra Israel for enam akwantuo mu a no wo gidie say urade asa omobo so wado am kobo sha asase so sane urade asa obo say eyire so kire so wangu animu aseda no wade wasase a wo gidie say anisuade hunu a urade de ama wo no ubekoduru ho no sa braba akwantu na wo kɔ no he eduru ba bi ekom beba eduru ba bi ayare beba eduru ba bi animguase beba eduru ba bi ntwato so asem bi ha wunim ho hwe enipa tumi kane ne waye pɛ yetimi pam na tade ne de asew ne waye pɛpɛpɛ asem bi ni asem bi timi be hia yesi ayanka eduru ba bi oyi wa no anye ye enipa ni nyina dane wo mo ani de akyerɛw ne ye they are against you. It is part of life. Na Israel for say wamugu so mo nam abraba kwantuo ni mu a omo wo gidie say ebo say awurade say womo agyanom ebeba mu nti no omo anya osetie edema Moses no omo nam abraba kwantuo ni mu a omo focus enyina no say they are going to the land that is filled with milk and honey. Bosa sa a wode ewo ni nufunsuo de aseso no awurade asa na agya no mo bɔ no omugusu a wɔmo kɔ no afei woduru ba bia na sisire pie eduru ba bia na omoma ewu wɔmoma yare wɔmo kunu no mu bi wu wɔmo yire no mu bi wu hwɛ obi bɔ bra ni bia afei ba bia waduru na ni da so asa sɛ na meka ye no onyaya nka obekwa kofa ewuduro de ahye na no enti Bible say wabra Israel for mu duru the land of Babylon. Now mo kai amanie o how any wo yawo the kind of tribulations one more go through no maniji enye ye eni titie or say how shall we sing the Lord's song in a strange land. Omudru ho no mo no enkrofo safi mu ntonyom okay kind the book of Isaiah or say obonyini tonyom wo a wo yare tonyom uni sika atodwom afa ye manyom ne so anu agiegu ye manyom ne so anu agiegu na asem afa mbeka ne se ye ntonyom sen mi fie wure tu me hwenkran asetena u fie wure tu ahwese de yete u fie wure aba be bokoko ba ko mienu o se obeyi wo niema pie obeyi wo niema agu abonten so se me ntonyom sen o so se minya gidie wawurade mu se wongu manimu ase at this crucial stage. But awurade asem ne say awurade ka na waka so okaso obeya no obeye ebra ne nso ya na nipa be seresrew but wabra Misraim fo ni drew the land of Babylon no or see they sat there and they wept. Why? Because they remembered Zion. They remembered the kind of trauma come. They sat and they wept. Nyame yadom o chena yebeto aso. Nyame yadom e chena yebeto aso. Afi yebehwe die nti omuduru Zion. Eniema be ne sisi ye na afi ekusi sen. Nyebekwa kosie ne se awurade a wahye wo bo no.
ongu w'anim ase ɛyere so kyere so wɔ abrabɔ nim sɛ dɛn nipa nyina yi utu twene animguaseɛ ne ba left right center sɛ dɛn a awurade bɔ hyɛ ne yɛ ana wakae sɛ awurade wasɛm sɛ ɛyere so kyere so sɛ dɛn ara a ongu m'anim ase adom wura nkɔ so anhwɛ wo so na ɔmfa ne honhom mu tu wo so na ɔnkɔ so anhyɛ wo nkran ma wonya gyidie sɛ abrabɔ na wahyɛ aseɛ nkakra no so ɔbɛkɔ so atena ne nwunu ase na wadi ne nsɛm pa a wɔka no so a ɛyere so kyere so sɛ dɛn ara a saa adom wura no ɔngu w'anim ase da awurade adom no nso mfa ma wo na hu mmɔborɔ nyɛ kɛseɛ ɛwɔ yesu din mu amen.